Ayefo Bosomtwe Asaman na yababa bedua na Gyima na sisi wote akonwudi kan na wote akonwom na nani nyina eye amamre ne amane enwa disua akese ye baba beye na ni nyina efa asuo Bosomtwe ho enti enye asem keto akra se de edika amama hu no ewo aya amamre ne amane a ebra ne bra no nananom ewo moye na wo mode eboa ma ensuo no se ne beye a eja ebufuhyew ni bibia enkoba na omane nkukura hwetwe na eneye na chese utumfo adaroma Bosomtwe Asaman na Gyima wodi kanye wonu ehye amamre mu kana enya asem keto enne ya baba be pia he na se wo hwe ewiemu ene se de ne nasi kona enya de a ade a kyesa nti ya ahomache sanse dwumadi ne doso ebrewum ye ma bibiri ahomache konkon ena nananom esowe na afi ye hye amamre ne amane na se afi ena ya hye ase a ye pia wo hwa nana Gyima wodi kanye one ne nkrofo na yenhwe enema kakra na yenko ansa na Gyima kro bedi ade no na ese ne nananom bi edi kan aba ewo no se monten so ene ate asi no ti yenfa kakra nwurum na yenko enim bi hia se wo si den begina na afi ya kire mu de odi kan kro a obedi ade Bosomtwe Asaman nana amisare ansa na nana adomako ansa panini nana adomako ansa panini otoso mienu bai nana adomako ansa otoso miensa wono so ebai nana akra Gyima ebai nana Gyima kuma enso ebai nana ejintwum nana kwaku ejei nana bujei a wodi kan wono otoso nkono ba a obaye afi nana bujei otoso mienu ebaye de ohene otoso dunu no nana kwame kromo wono so ebaye a enye asempetro amarika e de akwa kosi du baako na saa me no yate asi monten se de medi kan e kan ye no na Gyima wodi kan prempren Bosomtwe Asaman wono ye ohene nti wono e na wo hwe no wadi kan ye no wadi animu ama ne amamre ene amane ese fata no ya ye de ama asuo Bosomtwe meka dudu baako e nana kwame kromo ono ebai afi nana yawo ejei nana kofi buabi nana yawo Gyima nana kwadwo kranten nana kwasi bujei autoso miensa nana kwame fusuhene nana adomako ansa nana ejentwum autoso mienu nana ejei anase nana akra Gyima autoso mienu ena nana Gyima kuma nkroma wono nso ena na autoso aduonu eba nti eneye Bosomtwe Asaman yo na autoso aduonu mienu ene nana Gyima autoso aduonu emienu a enya asa on say ye gina edu samom ye Kunya coach them nsa sa si yanso so bono uji mono ne aye brada fi no tu family kwan se ko bobo tun fiesu na ya du ha ya kawo ya ni mo na ba bia ismu e wokwam bia no baba kwa no na mfienko mbratum ji bia ba ko bia na nye yi babuni ni osika wono konaka die ko ye enye ye die ma die ni yo ya kasa ani montre ani montre yes ramo wa buza abusia se wo hwe de ekosisisi ya nana magunsa de edi gugu a se obi pitin eye eto a ye fufu na asechire ne se yedu ba bia nsuo da bia osa nana no gina na wo mugunsa ya mamre bia ni di me nsuo no na wono ma na duane di nti nsa guo no ene eto no asechire no ewi a ye se yetu ate saa me se wo hwe wiem nsa chire na ade enchin saa nyina eya homache a sentwofo yidi ekire nya asempetwa na timudahene kechi kwame afia no wono nso ena udimu a enye asempetwa nti amamre ne amanne no ene mu behu bi pa ewa no ma nyina eye de yeye na esuo Bosomtwe ye de abo ho mbanye na etimi ada ho de amaye ho na adi mu duru na adi mu duru wono no na adi mu duru timudahene no enya asempetwa akra nana Gyima a wodi kanye na adi mu duru timudahene wodi nanim ye hu se enkwa ba ku difa ba ku di bunkum kura afna edi animu a chese ni nyina eye amamre no se de na ye beye na ye de beta pata asuo Bosomtwe no eno ne egusu ananom brei sensentwofo di akiri nso ebrei sanse enye adeketwa e ma we mfi se medie ya ye di ya ye koyi sebe wo efi won ho no ntimi mabi
yegunsa yedru baabi yegunsa nti wode mo yenhwe na yebeto so na yakọ said ya kan yedru baabi ensuo da wo si yegunsa na afi yesa apeteto yede ma nanano Come here. Na ko cheda mpatasi ya kanisa o. Tiet. Yewie na yetu atena yetu aso enya adeketwa kra enye kwanketwa a chese na nanom enso se de ade ani tie mpanyi se edijawa na yede aso wode hye nso anko akwa we de odwane nti na bre adru yi no enye se me ye ohene se de yakusa be ko to me na me ye ohema se de na me ye busua panyi se kuntu hwan ya ne ntia na ekọ se achi ni odem so ho na atafre ti na bre adru yi na wo se na nanom ana de bo won so na won mo sori na me ka se de adru yi no eye ni bre enu nti na mamre ne se ne tie no no yegu nsam biem na ya sa apeteto ya betu nsuo Emare mfise na meka se wo ho ntia untumi eni akire bi botae titiri pa enne se adwumadi abaso no enne se yedi kogunsa ya ya amamre ni amane esefata e de amesu so hwe akira won se ebo na asim ha na ya ye amamre ni amane esefata e de amesu Bosomtwe sane ebe ya mpatre a emu ni titiri anu na oyi no afi bia obetimi ayi dodo na wode ama Asante man ene Ghana man enu ntira na amwase me wom ni se abrom be sa amamre ni amane nyine awie no no sa afi no mpata ne ba papa ya tunsu ye se gunsa aya amamre Tiens. Sama promo de ni. Tiens. No sani o. Tiens. Tu va me kwanse ye ko Tiens. Tiens. Mo mi ahodene. Tiens. Tiens. Mon ti kwa. Ye wie ye gunsa ne awie na chese ye toaso na yakoye nim ti na me kire botai titiri nti eneyi ama na nanom ani abre na wo mi nyina kan bom na yedi se adwumadi eto no ene ye to petem to bi petim nsuo no mu a na afi no etu aten ato aso a enye asempeto ya amamre eye anidie a yede ma na nanom enya asempeto enti no na botai titiri no eno no yegu sansane ya amamre ne amane ni wie de ma asuo Bosomtwe a nkwasem se afim no ya ne mpata ne ba papa obia oteben ni Bosomtwe wo Bosomtwe ne mpatemu no ni masema meken be ka che se echinye bia eni ho ewo ehonom nanan mani abre enti ne won mani abre a won pese wo yesa amane se ohwe a be se finhie dunsu ni enti enye yesa begunsa enti menti ya odi no odi ha di cha na ma nto oh ani amakon san ana ko fiasa san son ana mun ina mu jin san kan wodiya je cha ha ina mu jin san ya sabu na na man ha we ha so ku cha dia wa so son ya sabu na na ko ngi bu tu ma mu ma bo ni bien kan kwa lu ba bu du ba ko okwa ade ko ye ina nye ye ma ye to ma so no wa ba no ko ta ko ne akọ ntan ade be bu so nye san okwa bu akwa kwa ji dia mu ina mu nfu oba no na ko du ba ko na nam kwa so Asaman ne nkwa so ata pedifo ina ntwa nkwa so na pe bi onye bi ade be bu so nye san mu yan to akonfo bi ma no
yeah, I consider when I come when I walk in. I'm putting name one. And I'm some son. Something in Castle. Who will do Castle? But when you open a year, what did you go in a year? The Moko also. Ti se ohwa na nka ba ese mfinchia dunsu ni no na nananom entimi enye sa amani na Gyima a odi kan na wabeya won na Bosomtwe Asaman wabeya ohene otoso adunu ni wo se debi ohene ntine fi e ma asefua emfo oni afofi e ma asefua emfo ti mehwe ma ya amani ene amamre ye se fata e de wodadaada intimi nyi eno na neyi wahye mukena na watia danka yemu odi duku abon yemu watia si se berima ba ene wo hye mukena anka sa me di obi aka se wohene nka wape baby a wada kra ade nchiyi ka wodudwu ne sinwa na se wodudwu na bodu simu enso ene wohene hu hia authority e kire se yento aso na yenhwe nsegu no na yento aso yo etie papa ponsa yo tie na no mu nya mbeje nsa no yo tie kasa na ene ne da yakobo Bosomtwe so yo tie utumfa da roma yo ame kwan yo tie ye wokwa mu bia no mo mma mai yo tie mon ken ho mo mi ahoden yo tie yo gba bia ba ko bia na enye yi yo ba bo no se odu ye no bia bo nsam de tie uma munyi ko ko mo so mo so ma de kasa mo proof ya go kushana pitini se mo eh lembra ani munko agwanda ani mun baba na mano itina chese eno no a ohene ampa ntwere a chese wasori a ene wo di dwumedi na ne nyina mu no ommo remfi se aseda chinchinchi no no edebe mo opon so Asante mewra otumfo ose tutu otoso nyinu ohweye na osi hen wi ena na Gyima odi kan so ayesitia na koa ne boni odi ahye ne nse momi nhwe nsagui ne beto aso aye bobia wona ampa Yo. Tie. ko chudi apasa si ansan Yo. Tie. papa to su yinu nsa Yo. Tie. na no mu nya mbeje nsa no mo Tie. ene utumfa me kwan ko Bosomtwe so Yo. Tie. tie wa mu ane se apatre no Yo. inyana bure Yo. Tie. yo na tie ahoden yo tie ekwa yetu yo monkian yo kwa nim tie yo ko na mpemu asumji tie with babuneni a wonde yo obaje die die mpanye aye bo ni boni eja ode ahye ne nsa ene na Gyima odi kan wona chese wogina mu odi ama opem so na amamre ne amane nyina no se Bosomtwe Asaman hene wadi animu amomaye ya ne fefefe enye asem ko 20 enne no ye wo kwantwa na ye wo amamre ene ho amane enso hwe NYANSAPO sade opem so aka no se ebra so se ewose ye nyina ye ntrase ye ntwan se e twa ma opem so asori wo pusu no ho na wakanya ne ho ansa ebra so se wo na me ye nyina ye hwe te ne be Asante amamre ne abakwasem no ye be pagem asa wo hwe de sesie ya nana ade mu oduro tirimu dehene akechi kwa me apia no se de dodo na anim no wono na mo hu se ukura haban bi a wode bonsuom na wo petie eye asuo Bosomtwe ni bia eno sanse ho ne ye kwa ye koye sa amamre tina hu behia ye di bi peti obi aso ansa na ye duru ho maka akire wo se wo hu nte a amamre ne amane no hu nsem fata se obedi achi na wakobi ti duru ba bia ebinmu a wonu entimi nkobi manie
na wo se ya sign wo mo na wo nu frechi e ma wo mo ko yiyi no wo ntini ko erefo so hwe ba bia ye duru ya eye bia ya emu duru yi ese ye wura kwaye bunmu ya to pempim de abammo no ene nwura bi asensen mu na yenko de okọ aten de oba aten de ogina ho no ene wa aten trudo na yenko tie ho mpanyinsem kakra na afi yento so ekọ ho a meka ho asem no eye bia ya na nanom kokko ye che emu mienu na nkuro Asaman Fupon ene Sereboase ekamba mu na ye kuro nti ye chemu mienu efafa abonkum efafa nifa ti koduru ba bi no na esum adure kire se ade asa adonfiafo no so yenya no mu nhia yo nanso na ye Asamanfo na yenya kase yekum ye ho ti bra ye ni bai ho so ehunu se yenya na yekunkum ye ho no na ye se yahye nti afei yakode ayede ko no yenya de yekunkum ye ama asa nti de koba ya ne se nipa wi nti mekọ ho no itwamna ene yehwie nipa no edigun mu nti kwa ho de aya Asamanhene ana Okogyeasuo ne ntam kese pa ene ho ekọ ho ko ene koba ye nti ma Omanhene twafo hene na sehye ma ne ka oba ba kope nti ekọ ho de yeduru ho a na Asaman ya kai ya nananom na ya kai tete ko ai nananom ko ye ekọ ho de eyade a Asaman man bia yeduru ho a na ya kai ya nananom dwumadi omudi ede je Bosomtwe esi ho ma Asante man senti se Asante man oman bia ne ho kuro bia ne ho ye timma Asante man enya apatre ewe anampo enya enam ewe Asaman pe ene timma otumfo apatre ewe ye ne esuma Asante man ye ma Asante man enya apatre ewe nti ekọ ho de yeduru kọ ho a na yakai ye nananom benye se yeduru ko wane kai yanom ti kwa ho de yeduru a na yakai yanom na yewura awrehuom na yewura osun ne sutware mu nti kwa ho de Asaman wo kan kwa ho asem a na ede wo hawa breye kwa ho ye baabi a eye ye ntam kese enti Asaman oba enko ho oba enko kwa ho oba kwa ho a titiru se oba bu ni nsa na onim no obekọ ho Nyankopon anyo adoma onwo ekọ ho oyo ba na akọ ho a te wo mu nsampo na dwumadi a wo kwedi wakọ ho no yensoma wa na akọ ho a unya amane enema bebre na to obi kura timi kọ ho oba eba bebodam sentini se diraya nananom si wakọ ho no omu si gina papa e wakọ ho enti kọ ho oba enko ho ayofo no abakwasem no ena opanyin no wada ne di e de ache de fa epoya ese curtains kakra e di bia sen ho ye di abammo ne nwura esensen mu no yaka no afei na nananom abosomfo yi poma kwam a wonu bi wura mu na ese Bosomtwe Asaman e wa abakwasem Bosomtwe Asaman e wo history se de English bruni be ka no ofan ye dun ni ba bia ye wura no se bia kusa bia konto e mema nkwa na mamre chiri ma wonu mutimi wura mu nanso wo be ma mpa e wo se wo hote na fi ni ngaka wa bia enimu empanyim sam no maka no e wo se wo te ase na yese eno no enye asem ketwa nti amamre ne ho amane na ene ye to aso no enye asem ketwa akra wote we yawa ena esi ne na aso no ni nyina hye amamre no Abetre ya kana nanom abetre obi o ha bia abetre kom ya abetre go kom ne ko chede mpo sa fi yansan Yo! Tie! nanan mo fo ho ha mo nyina mo jinsan no Yo! Tie! adoji mensan Yo! Tie! Okogyeasuo Bosomtwe Yo! Tie! Gyima wonsan no Yo! Tie! unuyanum wona nanan mo busuan mo waye nyina Yo! Tie! Yo! Tie! ye no se ka mo Yo! Tie! Yo! Tie! bia ko yibia no enye yi Yo! Tie! Tiewa
say a coin ya corner. Zio. Tie. Sikanya two. Zio. Sikantokwa ne yakun. Zio. Tie. Bakia hwen. Zio. Tie. Na de baby an enye. Zio. Tie. Munum nsen. I'm from Yuga or Tumfo. Zio. Tie. Into my Tumpon. Zio. Tie. Yuga, Kwasu. Zio. And I'm your was a member in Kwasu. Zio. Tie. Some friend now Kwasu. Zio. Tie. Zio. And then Zio. Tie. Bompire. After one of my boy, Musuno. A party for any dear woman. Zio. Mama and Zio. Nakwa, Mama, Zio. Tie. you could be answering you. Zio. Tie. When you are chicken, when you are sick, Zio. since they're trying to get, will be a coincidence. Busi no. Zio. Zio. Tie. My dear New York. Enti mu anamu nim ya wa no mahu abemua na ya wa isi ni naso no eno so abakwasem kakra wo hu kire se eye be mebunu emma wonfa ne ho kan obada na feeling kan wo bie ne no yesa yintimi fa anya amamre no ti so hwa wo mo so nkunwa wo mo so asesudwa wo mo so ya wa no wonum nyina ye nipa sabie ku sabie kronto wonum hote na feeling kan wo bia enimu wonum ena wonum di na Gyima a wodi kan Bosomtwe Asaman enim ene ne mpanyimfo a yeguso a yeye amamere a yede ekui enye asem ketwa kra edi ana obi be say na mo nsentwofo amokoye edi ebisu uju ya mehwe nkoyem entina etimenya okudura edi ekira yensi ye ekono nemu mo okuru mu na onim amamere ne die woto amamere a achese ne ehun sunsuanso wo hono no nananom wo mo de bebo enti no yakwa enim amamere no ano se uhwe wiye obi nche se woye sahene ha hwe na fade no ene itu a ekura na ese woboa na wabona nanom ban amedmedi na akoli na nachim da hene no woni edikan ana Gyima berma ba no ene ahun fade no hwa eyenwura fita sanse ade na ayeye na nkasa ne hote babia ye firi ko ho a yaduri ye besane akosanse na yakọ Bosomtwe ho na ha wo fantintinsuo ya eye baabi a ekoma Asaman ne Cortes dan ne suo ne Asaman Cortes ene si ho na wo fa ha dia ne na wusane e de akosanse ya yekọ Bosomtwe aha ene nananom enya abrewa se de ye nananom ka se wo de di asema asore ese ko hu abrewa nti ye nananom abrewa bi be dom wo mo ka kire wo se na baabi amadure abo na tintim hai adonfoyefo yin so ekuta etuo ya omugina bom mu omututuo na egumaya ase na mutuhwe ana mugina ho de mbaya ne se buba ye gugu hai mumunumuni abobai nti buba no se enipa edunum omukọ bo baako eya akese no momuni nti emunumuni ba adonfoyefo no omo ya chemfo bi enipa aduanan aduonum na ekum wo mo nti hade eye biaya na ye munumuni bo edi bekum adonfoyefo no nti ha ene fa ya edi ko munumunu bo no ejarafo sese sa wo hwa we eye ekwan a banyifo fa so na fe bepo no omudi awura mu na yeko na edi akosan sa pepepe ena moni buso amohwe yi kono bokoboko sanse eye sane senya se opebre ene edura kasamiri nkeme ka se eso yetra wanhwe yekura na obetimi abofom nti no ena isane na ye kono no onse meka se mi manka se betini ate ahwe da bi enipa ntenhwe enipa bofom enipa hwefom kasa wate ahwe a ade ye senso ni timitehwe timuma yinsu ade ye wo hono mo se ne be ya yetwi no emu ebe ye de wo ho eno na nananom isane ne nkakran ingesi boni be kase majestically enen sentwofa yedi akire se ne be ya ja nyina obia ho ntochima ye betini akọ enya de ketwa enafom ananom bre na yen sentwofo nso ye bre papa enafom ni nyina eye kwan papa ananom efa so no mo de aboya mamre
ene amane ho banye na atimi agina ene ya yeto niema mu ajeje mu to no nsa ba mu na yayi ani na yasi bibi di Kristo som ene asofo ni bi pese wonmo se amamre ne amane no ena ya na ya hwe ya na ehu ehu ano no se wo hwe ahayi a enafo mu aboa no yentwi kase pa fita ono yede ne kwaya amamre aboa ne ye twe no na yede ne esane bepo no eduru ba bia wabere wonko na wo se marante edi akire no wono so ehwe kwan wo befa so a obeko we ne kan se wo twen bebre obofo bebre aboa na ebre denso marante a wo mo de aboa ne eko no wono so bere yi papa enya de ketwa ti wo hwe we yi a se wo hwani so ade entensi na ka che se base mfinsi adu nsuni sa amamre no ananom ntimi enyowe ene neyi opumso etu ahye ni bo ni nsa na Gyima a wodi kanye na koa se eja woni animu na Bosomtwe Asaman kuru no wonmo mfa amamre nto wonmo so na wonmo nye ne sane ese na efata nti nananom ene fifiri ete merima mapa wa hwe aboa na ede ne kona enya aboa ketoa boa wo so yie ena ye twe no yedi ni sane bepoyi nti moamu nim tani beko akosi yegu nsa na yato aso na nanum nyina wa ha tu fo abofo nyina wa ha sese ya aboa na okọ kwa ya mamre no ama boso twenso nyine na dua ni adi na muso abem aba Asante ni adi sese aboa no so wonko no madawruma esu wa mantem nyina ra majinsa no aboso bia samajinsa bete tana bajinso majinsa na boso twa dawruma woni yebro bibia die sa kesa bwa no abetim kwa mu na keka ho na waya na yetimi fane mra ya ya ma abwan ya no sa wabusu bi na waso ni mu sa se nsuo bi na akura abwa ni mu se won pese wo ba ya ma mra na madawruma sese na Omanhene adu Gyima Okogyeasuo Bosomtwe ni wura wata chire wone ne dom sa anyina na kehia no aboa so wonko ne yaba na madam ba ko bia wachichire no se na aso ni mu ya bosu bi na aso ni mu na be tuota no bajensa asu abro bajensa asu Bosomtwe aboa ne bra aboa kasi abro wo bajensa na ni pa ko Bosomtwe bia waso mu ya no mu twimfa no mu na na ne fa ya mane ma o man ne pa no so ko ya mane ma Asaman bakwai ne tumi dia boa ne ko e ko ya amamre bi awia na suma abosumama madawro ma kakra bi ne aduro ho ne edo amane e bre o sese yatim na munyina mo nka mo ho na mo meboa e tumi ko ya amamre ye wi dia sira bre mo na mo majensa no ne nipa bonefo a wayira boa no mo mubunu mu ho na se amamre no aboa no na o agye ne ho achinyi onko wo se de nsengu fom se bibi wo ma nananom beboa na afi kwa mada aboa ne so tim se mo ma hyeda ena nananom se de aboa we se de ko tuntim ko yi musuo nkofa aboa edem wo no ho eno nso eya ade a mo yenhye no nso ye nkoyi musuo emfa ade a edem di wo ho se wo hwe aboa na mi ankasa mani hu nantwi a wo so saa no adore saa da obo ne redie ma achacha na esi na chi nkwa ya ademu ti egu nsa na wi a ye to aso ba bia ye gine ye fra ha ebosomama na ebosomama di ntima ye ya amamre ene amane e wa ha ema Okogyeasuo edu Gyima odi kan ene otumfo se tutu opemso Asante mawura ene se bra nananom kokon no aha bubai ana nananom edidi nkunim ne senti ha ba beye biaya birbia ye beye Bosomtwe amamre bia no ese e ba ha enso ba beye amamre e wa ha ebegunsa na Ohene te akokoti ye mfa sekan enka akokoniti demom otwe so niti na batwe amanati senti ne se tete nananom kokon na adonfiefo na ene omokon omufrachim ana omone ba beko
so mo so ba beji asuo Bosomtwe senti ema Asamanhene eye na dwene se one ne manfo omo makwan amma obi mfiri ne manso se oba beko no abeje asuo Bosomtwe ti duru ba bia kun no mu ye den no eye ebuoso mamai ana ye nananom edidi nkunim sabra no adonfo no gina efom dom kutatuo omo sane tuo no jemu a na gua nananom ayase na totawo mototo nti ebuoso mamai ana aberewa bi yoma sutrese na mo kutatuo kutahwe ebuo susu na mugire gina ada na mumunu na boy ti se nipa du no mu a omo so obuo mu no omamuni ti se buo na eba nipa se aduanan na aka mo magu fam ti we se de abo na nkasa ahihye na dwumadi aidi edema Asamaman sabre no eno ntina ma ha enso ababa ye bia bia yebeyi musuo no ye ba ha enso be kai de nananom ede yeye ginaya omudi gina ma yedi nkunim no ye ba na ye be kai wo nti hanso abaye ginaye kese ede ama Asamaman ya ha ni di musuo kese pa se ufiri kwa ho a sense kwa ho de medin ka aka chem se ho na Asama de hye ye nananom omo ankasa ekun wo mo ho amom wuwi kosi se wo hunu se yade ba ko ye nuanom ya ye ne adonfeofo ba ko na ye ankasa ye kum ye hu ha de ba bia nsu be gina be di nkunim ye mu na bo di kum wo mo no hanso ni nkunum die edi firi ba kosi se wo mo so esote ya wo mo ye mere na de aka ne de me de be ma mo wase ho eno no sede ye mote ye no sa abo wi nso ho abakwasam eno no kane no ana Asante kokon ne ade no duru hanoma tetemwa ne gina be pono so ne dwiri abo no na ese abekumu so abegumu so na ekumu nti ebire bia no mamre duru so ne duru hanoma na wasana nanom gina na ono ye amamre ede efa ho ti se ohwa abo na anye abo fufu ya yehu bia idisi dan digu kwan so eda sonko yegu nsa no ne ato so Abate go go. Bianchene mpabwa ni nimfa no Nipa to go. Abate go go. Na no nje brother wo kunye. O sen ka jira ni sei. abo Okogyeasuo edia Pa. so Okogyeasuo ni ho no o de haja so Okogyeasuo aba ko ndi ku tibra ko pese obowura na ne je nti wo ya mamre nti na wo ha no wada woroma asuo wura oduru ha so ya mamre Asia. Yo. Eti. Boss mama. Yo. Eti. Bosomtwe odi ni o. Tie. Sabra odi. Tie. Ubra odi ni. Yo. Tie. Yo. Tie. So abo mama. Adaroma na musu edi nkunimu. na afebubo Na musu edi nkunimu. Ne ya sa ko busu chim. Ni ko adaroma. Ami ye kwan. Ko busu chim. Na ngombo ya pae. Tu fon kwaso. Sante man kwaso. Sama man kwaso Ghana man kwaso. Nano mwema jinsen no. Na Asaman man nya Asante man. Je from pempa. Ni bia be no mem ha bia. Enye yi. Ene ni ska na ekun. Peska mu yenye bi. Yenye bi nso anu mo. Na mfanya de papa. Se Asaman memma. Mrantie wa mabawa yenye gwan. Madaroma. Mma wayane. Muma investors. Mbrantema. Ibi makase. Nkwara ne nyebi nye. Na nai mun kwaso mun wayan so na am patre no tende amamre ko yi patane mbra bure ni di tanusio udie ni mun nyina mun ya chi na nei mun se no mpa obia obagidi akwa mu de mun muni mun yar kete mun na ntwenu so won sore nanti yenko asumdwim Tie.
Yes, so from Chi Bernard. Yes, 73 years. Me crew mama, a mamma, until some DHD. And I feel some year after so for him. Ewo Asaman ahimji. My band prince. And then I come home prince. Nana Jikum, Nana Jimakmankuma, and Nana Nana Gyima. Dabi Nana Gyima, Nana Okogyeasuo, a person. And we come home prenant. We in my bread. Within my bread. Mananti, I won't say me call him, and so send me back. And so my main ye. Until me buy. You were 73 years, you were 48. Huh? Me proper. You were 48. Me taba hapa. And him for no smam, me bahapa. Okay. I force otu ani na ahwe kira be pono a yesane ye no ene wo no na wa utumi se ya bo adwuma enafo nipa breyi a enafo ma enno ese ya ba be dru ba bia Lake Bosomtwe na nkasada krowi ye fe ni esase eho ena ya ba be dra anano mo beto so afi amamre ne pompon so na nkasa no no wono mo ede ato so na afi no no ehu enso ne pumisibe so re samri ya ye nyina yesane za bipo ya na utimi se ebre wo ho utimi se ebre wo ho odipa breyi na so be ende odijawa ne ede aso ne se ntino na ewo se utimi to aso wonse ebedru ye no no afi ne ma no nso eni agye wo mu di sebo eni momemle edi akire saa temi die nyi se boni be kasa hai futu fly obi ya timi be from bi emyeko ne ewura ponu mu no ena na ho ntia ntumi eni akire ebire yi die obi ya timi ba sanse sase krum se die ku se be ko ntana na moni mu a nipa wom ti wonu hu nse ya be fra de fo obi ya betu na wa ba behwe anya hwe ni na na Gyima a wodi kan Bosomtwe Asaman ebi kura na obi hu ne da ebi nsi akonya so nti ne wo behwe no nti ye no yeduru ha ese akwantu na ene yeto aso na amamre no no de ewose edi kokoduro no so no de no so ato aso na yedi akọ ese nananom so atiesi dwuma enye asem kotwa ewo Arafo se wo hwe biaye a yedri ya esansi kuro na asale mekan no na ewo se nananom etena se no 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 mudi amane bi se wo nante se na afi wono eto asoko wo mani
For na yese yewie isase de na nananom asode edi wo mama ne awia ye to asoko ma remfi se kura on bedru su bia no wo seja won mota sense anya hwe ne mpanyifo okuru no na won bi se o mona ntesie ya amamre ne amane yese fata na afi ye to aso na yeko sa bre die de bia ya kan ye de abedru ya na yakode abedru de wa wonim se enafo abre yi pa sentrofu edi akiri nananom edi akiri bia abre a enafo akwantuo no enya akwantu ketwa enso ni nyina no eye asante yidi asante yiyo amamre ne amane ebuo ne ani de esefata se yede bema ye nananom no enunti eneni akoba ne se nana Gyima tumfo adaroma onam no so na afiye sa amamre yi wonom yo ye yi firi honom na ebre sante ni a ananom timi nye ye no ye hu amane ni yi na afi no ye de mpata e de manananom na bibia ekoyi aba ne se die ye wie ne saade a ene na afi wo se yi e ma ro mfi se Bosomtwe na nkasa no ebra mpata ne ba pa no ebra eburu edua na yetwa na eburu ni dwan no eba yi pa sansa saatem no yedi bi di dokono yedi bi di banku obi ni totomo buru kura otumi di apata ne bi eboso yedi bi ya bonsuata eno ye mako ene ntosi nko a na wotwi na woma die na akọ ho wotwetwa bi egu nani ase na ade egu mpatre ho ene ye wote ho a wo se yes wo rimpata apa yasabe du ku fufuso a chese ahadi edwa ene yabo a tente enya asempeto a anom betena se na afi won madi amane ewo ehon so wohwe ma na ewum na enigye eda osibo momomwe ene ntonton na ese won mo ennem eba ne se a na eja bigidi se emofra won musu di akira a ebinum se asesegwa ene yawa no na ese won musu kroma ha won mo kakra won mo eba abetena se emomu adwo won nsire mu kakra
waza mbakumachi ubakumachi anamba Mafia. Mafia. Now one. But your papa now. I remember what's going on now. What's the king now? Yeah. We just go up.
Arefo na yese eno no samri wo hwe bebia yedra afei ene yedru bia yankasa amamre ne nkasa ni nyina ne ti no ebekoso no kuro no afei ene yedru ma nananom okọ na afei na ntwinyini a woka ho a chese enye na ntwiketo ano amamre no yedi yakwa wiwi no kra na yakọ amenu so eho asem eno ti samri die sa wo hwe ade edu no yekeka ebe wiye senti enne ye ba ye no amamre ntitiwu no de di mu akoten ya ye be nyina ma re mfise baby bedura nsuo da bia no ananum gunsa etoto epete anu de ma kire wase dada eye ni die de ma nananum ya mo mu bibi edi ni asre kwan wetimi ato so eno ene ya ye de aba bedu samre ya esa na bepo a aboa ananum de kwa akon na wonu edwiri edigu wonu atamfo so akogu honsa na yeko ti sese die tuatenia yeko suuna no na afiyi ekowiwi amamre no kra na yedi tu akotwe bebia ewose eko na ekotwe ene na nejima wabre yi pa enso no wonne hwan asofo bi dom edijawa ye dia so eniti ewose opene timu na afiyi no okoso na okowie ne preko sebi yesi wokuma boa na wo wie ne preko intino na wo san wo chi yi wo so ko no kuyi afeina sa wotu ani a nsuo no ene da ho no ye dura no awia ne sa empemfo be hyase na afeino no amamre no yaka chiri kura ne yewi Kaka Jami, and into 12 per man. Now, Bosomtwe, and I promise you, Uncle Owl. Maybe take your time as Bosomtwe from Moscow, or from Okogyeasuo, the bed of Amagin, Sabia Brow, or Satu, the body of Bakudio, Bosomtwe, the Mamma, Bako for Lapadamja, come from. Why no? What's that to be Gao? Mizuno Bia Kuno, Julio Viano, you have a not for the so many. The brand is the Bonia, Santa Maria, Madame Fumua, I want to see any minute of Arafo samedi na hwa na to anibre ebrapa
nipa toba ha nanso no se de medical aka no kuma boa na e wo se wotwa ntipreko saa mri ye wi amamre ne pompon so se de ndi tu dwa no nanso ni enwi wo hwa amache be se no nan a nananom so de ye ne nsentwerofo tu di akire na ye hye amamre yase ya afi ne ye de ikọ na ye wi enu no ni enwi e wo se na Gyima odi kanye Bosomtwe Asaman obomoden na afi nkronto a etwa asuo Bosomtwe ho ahia nyina no okoso maako Nana ade mu druti mu dehene de dodo na adinim no ene ka echi kwa amyapia bronyo ye kodi obi nkase 24th ono enye odi bagi din abesin ne yi afi bia so ne ebo a ese ye nyom foforo no ai baabi a odi hene no no aho ana na Gyima odi kanye one ne domo panyimfo sentwofo ya baba beduru enwumere yi a enye asem ketwa saa mi so hwede a ese esumaduru ye konkonchenchin ache ewo kwemu a enye asem ketwa ye to so na yako se de na meka no ana be koso a ne nkura aka ne nyina akoso maako a sentwofo ne nyina ye di akire kopem se ye bewie na afi ode ne ni akire mu ewo Bosomtwe Asaman a eye wono ankasa ne kuro no botaye ne se enye wono nko a ena ewo nsuo no ho enkuntu awodo ye di ka akire mu se ne nkuro no do so yie pa enso asuo no tretre na ekọ animu na eye kese no na edwi fagu enso enne no kuro do na etwa ho ehia enya asem petwa ye wankase ye wabase ye wabono ye besase
ɛne deɛ aka bebree a atwa ho ahyia a ɛwɔ sɛ wɔtoatoa ne nyinaa na wɔtoa nananom a wɔwɔ hɔ wɔn a wɔkɔdi nkita ho na afei no dwumadi a obɛdiiɛ ɛyɛ amammerɛ ne amane a yɛyɛ de ama nsuo Bosomtwe no na afei ɛna na aba na wie a wɔde ne kyiri mu yɛsɛ bi kuro foforɔ so a de twatoɔ koraa na yɛsɛ yɛde kɔ Bosomtwe Asama ɛyɛ ne kuro mu no ɛne abodwa no deɛ nwanwa ne sɛ baabi bɛduru biara no ɛwɔm sɛ ade asa nso kuroma no ɛde anigye ɛbɛhyia na na Gyima a wodi kan ɛne na hemfo sɛ ntwerɛfoɔ ɛka ho nyinaa ɛma yɛdi nkita ho na ɔmu gya yɛ kwan koraa abusua na kyɛ sɛ aha ɛne yɛde mu nyinaa yɛde mu ba bisi yɛhyɛ ase ahomakye no naneɛ no adeɛ kɔkye yɛ biom ɛma yɛ kuruwa mu du mienu abo apɛ mu kɔ no donko mu ansana yɛde saa amammerɛ nyinaa yɛde ba awi ɛkyerɛ obra a ananom abrɛ ne nsɛntwerɛfoɔ bra yɛabrɛ yɛde mu besia ne akɔpɛ nsuo bi anom na yɛapɛ baabi de yɛti ato ɛma mu nyinaa mmo ɛne hwɛ wɔgye ahene wa meden ɛne abusua panyin owusu ɛdio